menka se nyansa de unim nyansa yemfa akonya ma ye tiwo indim amane ni hye bibebe mu na wabeye ohempon unim hye entino Asantehene bibebe aye kan nyina no zaja so ha enye ono Asantehene ena obi titia ifa ahudi so ena ono ye overlord no onye hwe han regional minister yasema okay company Mahama as it stands now on the leader in terms of administrative and political purpose no something we traditional leaders ena nsasene ne nipa na who belongs to them or a overlord of Asantehene which Sampa is included. Okay. Impanyina tinase na motie. Opanyine mechia o therefore. Meche so Mr. Charles. We dey a quick one. Me ba wona ase na boni bie ni. Ohene kase akasa. Santeman opemso. Wakasa wase Bono regional minister Jumadi bi o dinin krata bi o twetwe konkran no. Nkusiaga. If on Asantehene say regional house of chiefs. Se yenkofa ahema mra ne ohene kwa no ahema de nechi no enye custom enye na mane ntunya de obesom sankoma yebedi Yo Zachas Michel bi mo atifo the bibiara audio ibaka kudu ye ka Asante asem na se nansen se woni di nsem ekoso social media chia em se ye can the unseen powers of coins and answer ahema for any the omo influence entinanka ehimfo ne bi enyo mo Asantehene nko mo eastern ne western ne other places kase enke betumi a kema ahema kwan nan komo so emra regional house of chiefs any national house of chiefs and so yera Asantehene is there be wenye yamamre wenye Asante amamre ohema de oprema beti ohema ka asem gumasum na nye by force was a chenchena me come meeting regional house of chiefs and I say national house of chiefs I was a me di machi sanse sey no enye amane anasa amamre a was ye so we Asante asem sanse me odwena ho sei panyi dware wi ananka ensuasa ana meboa sa pepepe emsa asema abusami opemso am achichiri mutrudo ama badwemba bia o ya kani ehun se o de nokra to be eda opemso ka se wi a asem na twa oni efe ne kan twa yomni se enya amane enya amamre yekofa free da ben na yekohwehwe yekofa ama abahima mu mokotena punti no makodwene about time to never for them about time to never for abontin about time boni babeti no de tumi amana no agina na chi se ba tampa so ati ase na waye de se fata na nya bontin na yakofra ahema am se omometena bedwa pono mu na omfo madwenkyere mbra se wo yesa na enya amamre enya sa na yamane ni hyetie enti so opemso kana ye no ne kwan so se wono de o nipa stronko mamenka ne sa se tunya mekasi sanse edinyansa ne nimdi adom no industry enti no okasa se de okai no badwembe bia agedi otano ene beka se de okai no wankasa yi nipa so de we den awo atamfo enti no opemso akasa enti ho no menkasa bebebe mfa na mehwe transitioning so wo hwe entoma ene chawa na himfo yishi ya tete ne ho it's been modified into transitioning in modification ebe so aka ya ho se nipa ntina na ma ebi mususu se nka ba bi edre de nka ja ohene me from ntoma na nka mehema susu de machi na nka be meko bia no kono so kam ho na nka efefefe but wakasa achire mu ma Matias said o kan no opem so achire mu ma wa wuti ni bia no awase wote ase na ohena kasa bi o say national house of chiefs to me no encheni to me no bi
akɔfa krataa bi anaasɛ mmara bi ntiaseɛ bi anim aba sɛ by force oni so ɔno deɛ ɔbɛkɔ so abɔ n'amammerɛ ne n'amanneɛ ho ban deɛ ɔbɛtoeɛ no sɛ wei ne asante hyehyɛeɛ no ɛno na ɔbɛkura mu ɛno na ɔdwene ho sɛe sɛdeɛ wɔkaeɛ no na adeɛ a aduane a wɔmɛto sɛ ɛsiw maame bukyia so ɛnyɛ wakyiwadeɛ mpanyin sɛ aduane a wɔamɛto no maame bukyia so no ɛyɛ wakyiwadeɛ sɛbesɛbe wɔpem so ɔte mpanyin te ɛno adeɛ bi a woyɛ biara ɔnanam ayɛ ato hɔ na ɔba bɛtoa so ɔhene bi ɛbɛdi adeɛ a wo sɛ wɔfa mo ɛsɛ wotwaeɛ na mo a motuyɛ na wobɛyɛ bi atoa so ɛsɛ saa na ɛteɛ deɛ a adeɛ a ɔma wamɛto no wokɔfa bɛhyim ama no yiyi woka biribi sɛ kyaakyaw ne ntomafira ɛfiri titi o ɛnyɛ bori na de berɛ yi o ɛnanam hyehyɛeɛ ɛnanam way of dressing ɛne a modify no ɛnyɛ sɛ afei ne yɛakɔsua firi kwasi buroni hɔ daa bi kwasi buroni hɔ a nka ɔmo nim ade koro ntoma ne wei deɛ ɛfiri tete kyaakyaw deɛ ɛfiri tete ɛna ɛfiri ataakyaw ne ntai na sɛ yɛwɔ change wɔ hɔ nyɛ sɛ bia ma ɛtwe wɔ ne wɔ fam ɔhene therefore yɛwɔ change wɔ hɔ change is constant nti na bi nim sɛ bia yɛrekɔ yɛ nim yi nkanoma baako ne mmienu bi deɛ yɛde nsakraeɛ kakra bɛba mu saa na mebusa change bebrebe ba aman unsa yɛwɔ amammerɛ ɛne yɛwɔ amanneɛ so ate aseɛ amammerɛ no yɛtumi ɛsesa kakra wɔ amammerɛ mu na amanneɛ deɛ yɛnsesa hwee wɔ mu ɛne yɛnkyɛnyi hwee wɔ mu wate aseɛ amanneɛ deɛ yɛnsesa hwee wɔ mu ɛne yɛnkyɛnyi hwee wɔ mu nti wei ɛnyɛ akan amanneɛ no amanneɛ yɛ different na amanneɛ no ɔpɛm so aka sɛ obiara wɔ ne deɛ obiara ne kuro firi so na yɛ asanteman mu adeɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ nkyerɛ saa ɛsiane sɛ wokɔ nto badwam wote aseɛ sɛ awokɔ ɔnto badwam na ɔkɔfa ɔbaa panyi sɛ ɔmɛtena dwom ɛmɛkyerɛ adwene na akoraa bi a ɔmu ne ho abɛka sɛ atia no sɛ sei daabi ɛmɛma deɛ yɛna ɛtuotu a ɛtwene yɛbo ɛnyɛ maa nti no ɛba deɛ ɛden koraa no a yɛtumi gye ma yɛ ho so na wokɔfa nana panyi na akoraa bi a ne nana akoraa bi koraa no wɔmbu no na ɔkasɛ tia no a nsɛ bɛyɛ wo ya Matias na ɔhene so wɔkasa na ɔka Sampa asɛm bi last time video bi ɛhu no social media sɛ asɛ Bono region Bono regional minister no or meddle in the affairs of Sampa issues no and as a Sampa chieftaincy no Bibian si Ukraine no the paper concrete say Bibi wo hɔ and they need security attention as a or meddle because he was once a lawyer to the other party na manhyia aina ntum no saa party ne lawyer ne nipa ne wabɛya Bono regional minister enti na ɔpem so ka sɛ nipa bi saa no ɛyɛ dɛ na ɔtumi saa twerɛ krataa kɔnkran sɛ aban ma n'ani nkɔ Sampa ho na basabasa ɛkɔ so wɔ Sampa wabra bibie ne ho saa Sampa nsensɛm yi wonyɛ sure sɛ ɛyɛ akyɛ na politics no aba mu too much akyɛ na kyɛ ne nyinaa ɛfiri sɛ bi na wɔka no sɛ obi te ne kurom na wokɔbɔ ho wokɔyɛ ho report sɛ kurom hɔ nnwo na obi hyehyɛ aseɛ na wɔn de atuo ne sponsor ɛsɛ nipa korɔ nsɛ sɛ Otumfuo Osei akyi regional minister no si akyi ne tum na Sampa so na ɛsa ɔso kɔ jail obi na de hyia obi abetim do akɔ court wote na mkyɛ ase kurom de no ma di agorɔ sɛ yɛampa sɛ ɔno ne hyɛ aseɛ saa obetim do akɔ court because fuel violence no cause death in a family of one or more into no sanipa no ɛnsɛ sɛ ɔtena fie na odidi ampo hold public office a yɛde taxpayers money ne tua wo ka ɛnyɛ wo sika wo saa nkɔfɔ na wo perpetrate violence against them no ayi wo sika saa de tua wo ka ni kwa sɛ ɔtena office koraa na wo feel proud sɛ wo yɛ minister and therefore regional minister to be precise. Intimidating what is in there, but it lies in the power of the president.
So between one so into one saying in idea ni share the echo. Now one day I could do baby Ghana military can be no one to me answer no. Because if patients wait for too longer, why and or young wine and wine and young wine. We don't want to get there, but gradually, no. And people shouldn't underestimate, say, Ghana, Asantis, no. They are the highly dominated people. You can never undermine them in any aspect of life. Yeah, we are so competent and fit and deemed to do everything. You can see we found so. Nemu, Emubia, Yana, Dase, Asantehene. That particular people now who Jesus Sampa, whoever is in charge, Asantehene, yesterday, that's how I see say Asantehene or more highly civilized. Because if anybody be more fast on matters now omudi eyewo omutin sem omuyeno. Asantis are different people, very different. And sometimes you leave it to go because we are far above that. No. Some matters are very childish and it doesn't worth the Asantis time to retaliate or respond. But one day, they will get equally response. Maybe they may not be able to, stand front of common retaliation. Yeah. Like I said, traditional authority isn't always location bound. Because ebi mu hunu say ase baby a sample way there. Either ne be Asantehene there. But when it comes to amamre and amane na eba amamre na amane na ontimi nka say Sampa enye Asantehene there. Nti na ode na no tum say obi ntimi ntina Bono say we regional minister enye de ope. Because his traditional authority is within that place when it comes to encrypted quatroma, nchirane, techrene, fiaprene, Sampa kekenina ya sante ho, and as nkura a casca dwaho. Sana now hene peso chere. Yeah, nigga, about traditional authority there. Obi to me say Asantehene ensa kodruha. One ne nim baby sika dwakodru. And also want na one year in Shahama will be in funny minister sem. Enye de opa was Bono regional. Sana netie. And say Asantehene the riba ye kan nyina no. Is just so ha. Enye no Asantehene and obi titia ifa ahudi so. Ne mu ne na wo Sampa any Bono mind part of a Bono including bebrebe so. And we will say nipa bi take advantage. They are trying to take advantages over those people. And I know we overlord no. Onye high. I think say any other leader will not be silenced. Ohun say obi pese o titi na na mo fa ahudi so a obeye high. Enti no okasa na odika na emu no regional minister yasema okay. Regional minister yasema am okay no. Said e be ya obi enkotwa ntro so mampanyi mahama ya de tumi ama no mfi naipe mfi nai ni tru ha onye Ghana panyi biem wabeye ex president say na say mampanyi Akufo Addo ana mampanyi Akufo akotena nchen na akotena nchen de obeye ni say akotena nchen de obeye ni say ubetufo keke but make final decisions bia and intino mampanyi Mahama, as it stands now, on the leader in terms of administrative and political purpose. Now, something the traditional leaders. And Sassenene in Nipane who belongs to them. They agreed. Say Omubeko democracy in idea man and ye leader in terms of administrative. He doesn't impose anybody power over the traditional leaders. Then so no. And it's answered the bear in I be the boonie and idi. Ebema Yahu. Na Yushina idea and Yakotua Bania leader. But that doesn't take the authoritative powers of the traditional leaders away. No.
traditional leaders in the traditional leaders your categories. Ebimu eye omunyina ya ahemfo but ebimu eye subjected to be. No Asantehene there or your overlord of Asanteman or your supremacy and supreme of a king. Ghana hani subiniha. Bini baby, I want him very be with your respect to Omunyina very highly, but Asantehene or Danson or extremely different, very, very different. And before so we be in another class, na simidika. Anyesa on kasaka sabasa. Nasa young man, regional minister, also a very, very careful. Asantehene waka ye waya won. Na oma wetete omo fa hudi so many penny bi. Ashiro omo nkwa na omo perpetrating violence. They can never go scot free. And it also the same because crime has no expiring date. And you're very, very, very careful. Sumahene akasa. Sumahene say, and I'm say the minister of Bono enya the burden of Asantehene na okasa. Obi dis asema Sumahene. Krobi wo domachi wo efe Sumahene kro. Ohena from otoso na enti ohena from wo se why as Sumahene no. Ona akasa kro no odi Sumahene. Odnam kro mu a oye plan so fe no ohene. Sa ohene kro no. On pie no tuka mfa ne kro mu. On nanti kro mu sa sumu was enfa won. Na onhu say does he qualified to be called the chief? Also, Douglas of Ekim. Neka sem no, some misquote na. Also, onye hufo. Obi kambona sem nko ade obepem na onye hufo. Onye hufo Sumahene no. Se onye hufo so onye hufo no. Ya de yesi asem na ye kan ye kan obi a onye hufo ne onye hufo asem na. Na on was onye hufo no Sampa fo ndo me hufo meboa. Obusa Sampa. It's not about one hufo and one hufo. That's not the matter. The matter go beyond hufo because somebody has lost his life. Yeah. And the whole thing comes back to say Asantehene ye overlord of Sampa. And to say Sampa could be Bono. Overlord of Asanteman, Sampa they say. Or ye overlord of Asanteman, which Sampa is included. Okay. So what you say? Jabodom ka ho, Sekwa ka ho, Sampa ka ho. Bechem ka ho. And you can name them, baby. And you see, what people don't want to hear is the fact. Any person better no credit. But the truth is truth. So the truth is truth. You can never do anything away with the truth. Because the truth speaks louder. Asantehene enye ote sebi Asanteman na ana kumasi na odbi wana no aka asemu. Eyade ana na maye ho dwuma fritete. Nti se wona na mo ehihye mu no munyansa no munim die mu. Omo se de esum asante a ewa ase. So obi ba ne na oseme de me nsum asante a due to ABCDZ a ono hye se abusuafo ne kuruma no tena se a tete no enka woni za tumi no ene no we have freedom of association. You can choose to do this or you can choose to do that. Nemo hinsemu no where you belongs to no. Any matter of choice, a matter of principle and fact. This is a weird na una nama obetina makunya so obu omanimtia rather. And your Asantehene on o baby papa man in mind. And na ubenya sa osum sante. Obanyemi metia sisi ye young man. I am a kuma swadi akura se me. One day Asantehene be free me. Se me mesun na metime free me fi akwakosom. O mama position bi in term in administrative anani ne chieftaincy rule no o ma be kitu bi na masom. I'll be very proud because ebesha me ni mebusu ani munyam so what you say we are see there we should tradition measures na say Asantehene na obia ebo no chidom na ye try say odi Asanteman no
Ni kumasimayo Asanteman no be kwa chiri no. O pepa o trimu papa o adwempa na usuye pa. So ati ase. Ena ode ma ne nana mo. E ka no nko a nka ba bi yankopon ode ne dui. Nka metuma ka se wadru. Naso so no e kwa esa na o yaye se minkumia. Esa na o ye selfish. O so dwene na because impa bebre ho mo kasa. Ne kura ase suma ho kura no. Ebia em friend say. Omo toilet we ni ko bi we see di ma omo. Obetuma ye bi just want to give to sika. And these people have the guts to speak when the king speaks. They also sit aside. No, I media be no a friend nipa ba akum yenu bi. No so akasa. No so akasa. Say the way this akasa. You better than now you tell me I won't lose you. Sumahene and Asanteman. Ono bi nipa bi cross nipa bi so de leka. Openu kwa action no. Sumahene nipa bi so de leka. And they are no me ye nim mun sampin to the yavan and tonche na yam focus on the subject. Meme na meka intino. Anya de minim na meka de minim. Like I said, or hene de cow. No, yes, you be there. And yes, I know better. As the first no ya bosh to Cromona. I did ya to know Benya Viedina Wakasa. Dormahene chiti Dormahene Becabiano. Also, I say, Casani yet in a voice say, Sumahene be so Casa or Cassi, and Intia. The only emphasis among 20 on your relevance. Or hene de Cadia near 5 years, what are you better so? I don't know about two students who are to. Nobody don't come here. Relevant. Yeah. No, Tafuhene cry. Tafuhene cry or yet, Asantehene, every phone no crano. Sumahene Kunya, and Tafuhene Kota crana. What an hour in a home. I am Piase, make a Sami at so many. And Koshi, and Fashi. Yo. Upon you, they know do I know Siama, then I over catch that sentiment. I fear be seeming, then I would this I was a oh, yes, Santinia, oh, yeah. Oh, Madame, no see dear. The Americans make you a tea for near the phone. Ghana, that's what yes, Asantehene. A purpose on question. Yango Pongo Sumani Yans and Kuduni, you could do no Yas on fast Santeman could be a beer, Nanamushan is home from good. In our city. Your opinion, Miss Medavasipi, that's a no, you best about China. Yanti be a sea, you be so. Mate,